Nana wo Alankwadwo Kyeremanteng Bema Trase Openi ena odina de stede eto Ghana nyina nim ene amanyofo a ka bi wo mu se won to abama no na omefa Ghana akonya no na emmoa nimbie ne ahodin bi ode beboa oman no ama oman Ghana atumpon urua ana onabo Alankwadwo Kyeremanteng kane no na weye osoafo a wo hwedwade yesuo ene wodindi blato se wo pre omampe negwa no na se atua hene a se hene eboa ema onya hene di a wabeboa Ghana di mpuntuo abre Ghana no afenim die ode abeka Ghana ho Alankwadwo Kyeremanteng Alankash sana dodo no ebonitini onabo na tie dwamu no ya onabo ya mwakwaba Asante TV. Yes, so. Yema hefo akwa baba Asante TV so. Menu ka say yeda so ewo aguna ewo Asante mu. Se de edikade mfoni ni bi a kire wo. Se Nana Frimpong Anokye Ababio bienu. Eye aguna manhene odampam na Doteyie ne de twa 20. Oboba sempremu ene Asante TV. De ekobia no ye de ebremu. Menu ka say amanhene bebria bedua adu bempo bebraba amamu panimfo no bi so abedu afi sentrefo ahodo pi e wo ha bambofo wo ha sojafo wo ha fire service migrations wo mu nyina edom ni nyina wo ha chese empanisi kan nantia na account aka santinti aka santeman eni do se ye nyina gitwi potrada ne ye ba ne ye de ni die twato ebre enana Anokye Frimpong Ababio na ene menu ka sei Alankwadwo Kyeremanteng enso Ababio ha a ono so odini ndie ebetai dwumadi na chi ehwaba mu mpanimfo no yenya ntie se dodo no nam kwaso a woba menu ka se central to eye security officers a omo so ba abebo dwumadi no we eye fire service ewo aguna ene ne potamu Asante mu omo na to central omo ba chi yi abusafo ye hwede ekobia no na yemfa nkam ho Asante TV. Yes, so. Nana danso na fom. Enkasa mahene ono so Ababio ha. Nana no guso a woba. Edono ebre guso ba. Nana enkasa ena one ne dom enso de ani die twato. Ebre Nana Frimpong Anokye. Nana no ato abese no afra brisi. Ene enya senketu akra. Asante TV. The Coswad and Sunny Bremo said the Ashamobo said the Woflato Habiano, Yabema Wafa, Yabefa, Nayama Mohu, Yakos, Ushia Santa Ebanoa, na and yes, Santanketua, Afena or 2 for Achamini, and now in Jazupoku, and the Dom, and now also Ato Santana, Wabano, Nana and Ebano, and now in Jazupoku, Achamini, 2 for Achamini. Ene na hemfo a ekan ho ena Ato Santana won so de ani die twato eba se yeka Nana Ensuasipoku a na one konfo Anokye na ebom nantienti ne abra Nana Anokye Frimpong dafo mu na kire se achiamehene otumfo achiamehene na Ensuasipoku nso anya se de mpani kan se ehuni nya na ni anya ba mani abre ofra bisi ana kuntunkuni ato abese no na de ani die twato ebre ni nua ene eyareho se okohini nua nimi se onsu so onya dai ohunu nia wanye super hini no empeni se be mensu na so be ndai be mensu be be posanani be mensu Asipoku otumfo achi amehene ene ni fokio ena eba wo chia no sabre one Chiame Kantankranchi Bafo Kantankranchi ena one no echie Chiame Bonsu ene achiame mpanimfo ni nyina edi edomnachi ene Ensuasipoku ehwe abom na wode ani die twato ama wonua abusafo egoso ede nsem no ebremo ehwe santini ato ya na nananom na egoso a oba Nana wadaruma ohini be ne no etuku Nana kuti asadu a otosu mienu adanse aya asikronti hene ona be sire na adanse hene nan ene bra mo fiti amu bana hwe dom ya ho ya
na we are this year e dey na ho ye wo amane ne amamre fie na yaduru say ya ehunu say ampa Obrempong bi afrato enti nananom nyina ye ba be no ne ya be dom no sane ye ka Doteyie ase ne sen Doteyie ne say Obrempong bi afrato na odampam na dano ano ye yie e de agya no kwan na ye say Doteyie no wo se nana de sen nana kutin asadu a otoso mienu aya ase kontihene adanse aya ase kontihene ona be si nana danse hene nan nananom na ekoso de santre maye e maye tiremu no se adanse esi namu bani si dua bitu a dua bi si anamu di adanse nana ntimi ama nemom se awochi ankodwa ne ngomakọ anase sentifu ni ho a apagafo ho iti nana kutin ena ebesi adanse mahina nem ono ena ohunu no ono so ena ohwenu no atuma besi ase Obrempong ena no so echia no nana ochire asare a otoso mienu eye atuma besi ase ehene ena ono so ne dom ato santra ochia no boy Obrempong ewo ada atuma otumfo akotoso hene ene dom so na ato santra onso de ani die twato ebre Nana Frimpong Anokye otoso mienu a wodampam ne nananom ato abese no ene waye Doteyie no nananom ene achia no bia na ayinkro se pokua otoso nan afre na nana ene ne dom so aduru ha won so de ani dia etwato e ayinkro ona nanawo won so ne dom e de ani dia etwato ebre won dofo wan de nyina Nana Frimpong Anokye a odampam no nananom egusu ba na woba se de aka chesa Obrempong ene amahene no omunyina nam kwa so woba na wono eba no Asante TV she bo se dodo a epese bo hu bia no e be ma mo hu won na fe bibia aye kama ona wo alankojo Kyeremanteng be ma trase opani ena odina de srede etoga na nyina nim ene amanyofo akabi wo mu se won to abama no na omefa Ghana akonya no na emwa nimbie ne ahoden bi odebeboa oman no ama oman Ghana atumpon urua ana honorable alankojo Kyeremanteng kane no na weye osoafo a wo hwedwadie so ene wodindi blato se wo pre omanpem na gwa no na se atua hene a se hene eboa ema onya hene di a wabeboa Ghana di mpuntuo abre Ghana no fenim die odi abeka Ghana ho alankojo Kyeremanteng alankash sana dodo no ebonidini honorable na tie dwamu no bia honorable ya mwakọ aba kuma uma hene nana ne dom na eba no ene eyare hoda kese nana mu de ni die twato obre wom nua Nana Frimpong Anokye Ababio a wodampam no ena ne nuanom eba abejam no kuma uma hene na eba no be ma tutatai ya esaw konimo eyewa wa bema kuma ima hene na eba no nananom ba edo ani die aba abetai womni achi ene dia Asante mu enya sanketua aguna ayretan aye primso aye deja kuma hene nana ena etutitatai sitatai nana sitatai bema sitatai ya na oseko fi so abedru ha sabia krofuro mu hene nana ena etutitatai ne nyina ne se wondofo no ma de nyina Nana Frimpong Anokye Ababio ane odampam yi enenti ena nana oseko fi sabia krofuro hene etutitatai na fe wode areho akoba areho so se ne nuanom edikai afi na ono so eba obujafo Asante TV eguso eden nsem ne bremo sabremu no nananom guso aba na oba ahemfo no a dodo no eba ede woni die ayitwato abre wonwura
ana wo ma de nyina Nana Frimpong Anokye Ababio a woda mpem ene na yeye Doteyie no enya ne ntie se yanso yekuru mu hene kontrase bosontwe ono nso enam kwa so a oba I'm gonna send a hinge for the Sabro Madua Motia. Dana Machame. Sabre, that's an I'm not saying I'm not baby.
bebrem ene oba pedie santiba nani apre esansa ne tableti eye na abrama ine nenne ye ne Doteyie ene class kwenti obekra fo nani apre wonene ye nani apre ye pa wonene ma woni apre ye kuswa ekai ewani sedie me akwakwaja die emo Wawa ejina yefie kwa no ina yesre ayefie kwa ye nyina no ayefie ekwa ye nyina sabiepu ye wonpanifie enti ayefie kwa ye nyina ti madama na majina nchai sabi ne pamo ne pamomo yes one way target na NBA gate na to I say upon yeto yeah na ye yeto I say upon Asante TV. Yes, so.